Yarafo papa bi ye mamu nyina akwa aba ne yemfa mumre NYANSAPO kasamfo nyini so NYANSAPO na waje so de ama me se yesane ne badwemba ekwan so ye no ma hyedwumadie bi ase a Asante memha no FEKUO ahodo ni nyina no ye pese yesua ho ade na afei ye de bi eto ye kotodwemu na ye de etu anamon na ye hyase a mo amodi kan a mahwe na mo muso mo nya ehwe ye de mesram a bomoden obe YouTube hono na eye NYANSAPO TV NYANSAPO kasamfo nyini ho ne wo bo a eba na wo de wo bo ekonti FEKUO no ne ade a obehu ni nyina na adwumade awodo aye de ni nyina wa hyase no ahwe paato ani bi ofen di ka no ye wuramu akopim se ye be wie dumienu no ene ye be FEKUO etoso mienu ti bomoden na fo ani kru twa bi se ahwe mienu santam no fadi achi na hwe bi efama medase subscribe share na like efama me na ma unuanom so enhu ne ekoso e wa hanom nana ya mwakwa babiem de be NYANSAPO so mejo subru na umpom te say sede nyankopon te tobo su obo awia no to nsu abrempo nsuom e de nkwan afa media mo ano aseda na no ye ni udi nkomo mo ema wo kire ye FEKUO ase e kire ye keka ya ma fe kowie na ye ne aye hu se ye nya dumienu enye wo na wo kase dumienu ene wo ho no mo wo kire ekon FEKUO ase ema aye hu se bantama hin ne tua no nene ye pese wadaroma wo de yen ekọ FEKUO a etoso mienu na ye kire mu na sa ba odin ni biem bia na obi afa ne di kan a wo hwe wo eja se de mi kire me ba memenda me nkwa menemenda etimi ni akwa me na ya di owusu akosa be so ntu ma hef ma hotefo ne ne yi so fra bukoto bija anansia owo apem na mete soro ti na chese di no kwa kabuma na ekoto brija kwa me akosa okoto brija kwa me akosa anansia owo apem nenso wote soro ono ena yaguso a ye ne di FEKUO ho enkomi wadaroma koto brija ene yenko na yenko FEKUO efrense akomu eye FEKUO bei edika na ohini bi nyumbi opepa ose konkonti baye ni ahwefo aye meni na nyonkrofo no moto nse konkonti baye ni ahwefo aye meni konkonti baye aye ni ahwefo aye meni yamfam yankofie mi ayamfam yantunso yamfam yantunso mi ayamfam yankofie konkonti baye aye ni ahwefo aye meni na nyumi ma minchim kakra konkonti baye kwa ahwe akwohwe na wi wo amfa na nkofie uwie nso awansa na amfa na ntunso atese nyum no si nuamuno eje obi twitwa nuamuno so amiose na nuamuno mu oduro ye nuamuno eje obi twitwa nuamuno so amiose na nuamuno mu oduro nuamuno edua use utwa dua na nsu na ejina mu no yetwa de so emu nyeduro na ewo de ya se ye de ya de muduro no so ewo fom ani nan se obi twitwa de asem bi suaw asem no mu oduro enom no so asero no na ye kwa akwam kontre ani akwam omodanta aya ne yeta kan o kontre ni akwam kontre na akwam kontre ye bu kontre na akwam wo ho na edi enti na nya akwam papaya akwam ewe eastern region ya Asante apoye mantam no nkrofo mpempi wo mkasa Asante nkai Asante kai pa enumu papaya ne ni esi FEKUO we ya de tu akwam ya de tu akwam ena ma nipa bebre ama na asua asia ne sei bra o setu o free denchira besne kwa akwam ye bese ne se ne wofa obiri ye boa waka kum na wombra o free kwa akwam na oba kwa aman se bi ekusa bi son akwam hine se me ma ankosa akwa ene agye mmemmai ebi mu so omoye 700 ebi so 300 mu meja no kwan mema nkwa ha sa na asa hanson mo
no do mu fi akwam ka na train ni ho edi wo se etu achi edi se etu achi ball no ho ban edi ni be wie kwa aman emu na odom kwotena enebre ye fre ho adum ka na no edi ni pa enum obai na sha FEKUO na nya akwam no mo fre ne se so aduro se bi se me meka akire mo no do mo omo ye se omo kono se da bi mo nka ya na mo ho ban ma me still na me se no infifi no do mo dom sa FEKUO no mo te ho enti edi ni pa enum kasa ho fa so na be ya adum so me dom enti ya ti FEKUO no yes papa ya akwamufu aye mi ma me mfi den de FEKUO mi de to wo mo da wo mase eno ne akwam FEKUO na se akwamu no eye kuro bi din eni Asante mantama na emu ewapue mantam debi na ohine a wo ho papa a wo yeye eye ma Asante eye ena na wo se tutu odi kanye sa eno na wo ma edom di na chibeja ne kwan eba krom kwame han no ena Asante nso hwe ya ye ma ne sa edin ye di FEKUO to no eti empempi wo mo sole mo se Asante nka Asante be na nkai Asante be na nkai Asante ye ka de pa ye bo akwam ededa akwamu ase no ene wo kɔ fraw wo kɔ achem kɔ akropon wo kɔ emiamia aka no obi aso akwam oni akwam FEKUO na wo akwamu hene na wo be akwamu hene no firi ho ne bedi ya na papa ya akwamufo ya Asante ene yededa wo mase ene obi asua yesi abo obi asua srade osua preko ase no ese ayi akwamu asem ya wo kan de sebe eye ene obin komfo se de wo kan ni se de wo nkan se obiri kan obin komfo anoche ene no nso de ya ye ma no eye akonwa ewa agona no ene no ese esanse eye mwa etumwa che ahofama odo a obin komfo anoche eka bo mu de bo a wo se etuo ma won kyekira Asante ma ene ese ne wo wie dia Asante yedi yedidi ne esa akai se de bi kasa Asante didi ne nso Asante nkai no wodafo yi ne boafo ama no yedi ye nyuma enti yedi agona konwa no yedi ema no yedi ayiwaye no sa fe de wo se Asante kai pa ebi ne makan na akwam FEKUO no kun bi omo ni country nenam because omo no akoye se tachini kuro kakra ne panyini obi atua ne yonko pan mu country nya amane okodwa to akwamu ho akwamu nya amane okodwa to country ho sana de ne tie ku bia no mo ne di animu omo danta ese country tuo no na akwam etato otunu atiem waboni se pimpinis oboni se bodies mo obeni ni nua ti sa na tie na sa FEKUO na himfo wo mnie achamfo asafo hene achemfo asafo hene ayo ono ne FEKUO 3 safo ho ye wadum hene wo ho esa wadum hene wo ho mo okay ye wo suwadu hene eya aha mpaba me ayi abrepo mpaba me okay ho ye wo ohwim amanfrom heye mo ohwim amanfrom okay ohwim suwadu enkane no suwadu eya mpaba me na kane no mo wo eye mo frɛ kuro yi sei cultural center center ho me ayi wona ho no no mo ho e wona no mo na ja o metina ampaba me ho no ohwim kumasi betu ohwim sa kumasi betu otu awabia no atu ohwim o kane no wabena na eche ohwim ne yintamo kwama ntem nanso otumi foro ka wafo abeti awa no sana de ne che ye wo eye akrafo hene so sa FEKUO nim mowre ohena konta
Muri. Ohina kontano no. Mo. Ye apagya fiem. Omunua amaya kotoko ono no. Ene Muri no. Kaniago manso kaniago wo ho. Manso kaniago. Mo. Ayom so ehene wo ho. Ayom so. Sa. Ebra. Ehene. Ebra hene. Ebra wa wonu ebra. Ufuru ana ukobon onre. Ye wo kwapra. Kronom kwapra. De kronom kwapra. Eye kwapra. Kronom na wani mu na kwapra de wo hye akire kura. Kasi kansa na ya na ehu. Kwapra. O hye akire kura. O hen ni ayi. Na edu gemfi. Na edu gemfi. Kwapra. Empatase hene wo ho. Empatase. Sa. Nkasem ehene wo ho. Nkasem. Asomfo hene so wo ho. Asomfo hene. Sa. Tanoso ehene. Ebu akwata no so. Mo. Aguna wa maase hene so wo ho. Aguna wa maase ehene. Enkwanta isase hene so wo ho. Enkwanta isase. Dida. Nyabotre isase no. Ye wo isase bontefu. Nanka ye wo enkwanta isase. Eso wo ho. Ena dida. Ye wo dida wo ho. Dida na minim krokro ba bi ehye. Mat edi ne de edi ne yemede pa. Udidi anu ada dida. Ene ye wo ahoprafo hene. Sepase hene ono ane ahoprafo hene. Udi ko wanim ahoprafo. Ai ono ane sepase hene. Ebu akwa sepase. Sepase. Okay. Okay. Twafo hene so wo ho. Twafo hene. Ono so akwam. Okay. Anwoma hene so wo ho. Anwoma hene wo ho. Twafo nkroma so wo ho. Twafo nkroma hene. Twafo nkroma. Ai hene so wo ho. Chirapatre hene. Chirapatre. Atonsu chirapatre. Mo. Mansu tetrim hene so wo ho. Mansu tetrim hene. Atronie. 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 Atro. Yo. Da ban panyin hene wo ho. Atasemanso. Kumasi is Legon. Ano so ho. Kumasi is Legon wakin. Bomso enso akwam. Bomso. Okay. Yes, akomu nso FEKUO no. Sabi o enkro ni ahemfo a wonom nso eka ho bie no. That's ebru. Ene no nso wabobo no. Wonom ne ka ho eme ye ka se akom. Sa. Na se na akom no nso eho asem ene yakwa akɔwie a wame ehu wonom nso adwumadie. Yedase se wakyeye akom nso ede ewo. Arefo yawie akom nso de eno nso ho adesua ene de aba besi ntie ne anya chi no ewo se upie ne ebisaw akom FEKUO no de wo kandifo ene wo ka ho ba akomienu bi a utumi bo ne yem yehu se wasante na wo ye Ghanani na wo ye no esipi na esita ya mamu nyina mo ene hwe ojen ahene wamedi ene abusua pani owusu eduoni Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode brensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Madawro mountuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya